Praise God. Adolfo, mema Akwaaba de ba na watwe wie ye dwumadie yi so. Yeda so ewo enwuma akwantuo no eso. Ye tukwan afa enwum no emu. Se de yenyina enim no, enwum no nya ne nyina na David na etwereye. Ebi wo ho the sons of Asaph mma no etwere bi. Ebi wo ye hu ne se Korah emma etwere bi. Because the Bible no ne title no mu no obehu say ya training na ebi won so po a yenim ne otwere ye ba ne nyina enam nyame on kronkron so na ne ma etwere ye ntiene bebi yedui me ma Akwaaba yi na ye be kan enwom eduanansia Prof Beka says Psalm 46 mama yentie Awurade asem na mnim so nyame nam so beka sa akyo yenne o si Awurade ene me guankobia ene ma hoɔden ono ne me prempre ho hia mo boafo na ono enti minsuro sasasie ni dane butu na emepo tutu ekogu pobom mpo a minsuro sensio no ebema ne mu ne ho so na wawoso ne ho na emepo nyina awoso a epedwo mumpo a minsuro sela enye ho sela na na kyese saa bia ye ho na se ye hye ho nso se sensio ne ma ne ho so san dempo na asokyere bubu se de nkra minsuro dwendwen ho yie o se ensio bi ewo ho a epem Onyankopɔn kromo Awurade kronkron bia ho Onyankopɔn ahenwa n'anim ho ensio bi epem anopai epem na yenkai sɛ Yesu ne nkwansio no o se Nyankopɔn ewo sansio ne mfimfin Onyankopɔn wo hɔ bi mene wo a onyame de ne honhom ahyɛ ye ma o se bebi a ye wo bi a ye boni din ya o wo ye mfimfini sɛ wo ma wo ho kwan a wo bɛte ne nka sɛ ɔne wo kasa na ɔhyɛ wo ma ampa o se Onyankopɔn bɛsɔre na enu nti no ye ne dia no ye hinhim Onyankopɔn bɛboa yen na ɔbɛboa yen ekosi sɛ Yesum ebɛdane yen adekye aden na mama nyina sɔre na ahemfo anase ahenni ahodoɔ ehihim Onyame ekasa ye na asase nyina enane ye hwɛ ye Nyankopɔn na yesum no ne ho ene mobro ho nti ena yeda so ti ase ese ne ekoso owiase mo Nyame achuade kɛse nanso Onyankopɔn egusu ama nipa mre sɛ obesesa na adwene yenka ho sɛ abrabo bia yebo bia ebebu ho akonta asase sokoro a yenya ho aketua sɛ ye papa a ubenya ho aketua eye bɔne a ubenya ho aketua ansana yakwa akotoa so ewo dankwa mu enti deɛ mu na wokɔtena heaven ena wunya dankwa wudi dankwa na sɛ hell ni nyina ayade a ewo hɔ Nyame asɛm enya atro enti Onyankopɔn owura na ɔyɛ Jacob Nyankopɔn no ɔyɛ Jacob guankɔbea no ɔyɛ yenso so ye guankɔbea enu nti bra na bɛhwɛ sɛ dia Onyankopɔn ne nnwuma ye etie na ojai asase emu na afei ono ena ɔma ne nsa so a akokɔ nyina ejai patako Jacob obu Nyankopɔn ne di no enu nti sɛ de besi fa ho nsa nyame sa pepepe ena obeye wo yasetene mu obeye wo man mu obeye wo wiase nyina ono na ɔma ne gyan so a ɔto a etene amemu na ono ena ɔma ne gyan ehye ase anam hallelujah ne etoso du no na ye mede o se ye kom na ho se me yo Nyankopɔn
Me na yɛbɛma me so wɔ m'ama nyinaa mu. Na me ɛna yɛbɛpagya me ɛwɔ asase yi so. Jacob Nyankopɔn a ɔyɛ ɔkofoɔ kɛseɛ no, ɔno ɛne me ne wo nso. Yɛafa Yesu Kristo sɛ Awurade yɛ kra Agyenkwa no. Ɔno na ɔyɛ yɛn nso so yɛkofoɔ kɛseɛ ɛne yɛn guankɔbea. Ɔdɔfoɔ, dwensansɛm ho yie. Na ma Onyankopɔn kwan na ɔmfa n'akwan. Ebisa asase yi so ha yi, ɛnyɛ ha na yɛtena. Yɛtwam akɔ. Nti ɛma no nyɛ sɛ asase yi so na ɔbɛtena. Obi yɛ nni hɔ a ɔkɔ de ne gyapadeɛ ɛkɔ. Na yɛde frɛ ne mpo de ne hyɛ adaka mu mpo. Ebi tumi bie ɛkɔyi. Ɛsiane sɛ yɛ adeɛ ɛsom boɔ. Ɔdɔfoɔ, dɔteɛ mu na yɛfiri baeɛ o. Dɔteɛ mu nso ɛna yɛbɛkɔ. Ɛno nti dwensansɛm nyinaa ho yie na sesa w'abrabɔ. Yɛn nyinaa yɛmbɔ mu, yɛnkyɛ asɛm no. Yɛnhwɛ akramma Awurade. Kae sɛ Yesu ɛhia wo. Nyame nhyira wo. Bye bye.